enso apiapia yen kama na ne nyina koboko RSYD Novigi Studios enso boa yan bo echidom no na Sompa achede ye de kaakai wo se kakra bia wo bia no enso enkasa wo fom fabra na ye nyina yemfa emmoa etwagu ewo Sompa 106.5 FM so ewo nkran hase ya at the same time no ukopie mu ewo asantemantam mu a eno eye Sompa 93.1 FM ewo Kumasi wano ano ayiko 100.9 wano nso wo Kumasi a wojigum Adamfopa radio eno nso ewo France wo mahinkro Paris no mu wojifam kama pa afei Sompa 101.1 ewo Takwa Sompa 103.3 ewo Takrade Sompa 106.1 ewo Tachiman Sompa 98.9 ewo Sunyane Sompa 90.7 ewo Nkranza and afei Sompa 101.3 eno nso ewo Doma Kingdom 106.1 FM ewo Mankasim udi code anaso yegyinamu dendenden eya Sompa FM baby a radio phone nyina wo no yenso yegyinamu dendenden ya yebopia afei Facebook ena TikTok no eno ya Sompa 106.5 FM Accra ena YouTube ne Sompa FM live afei www.sompaonline.com so ensemi dodo na ene afro bi eka ho no ya kru chere nyina de akogu wakama ya obetimi akosane mu enwumere yinsem a yedenam no na poso bi ene se Sama circuit court ekwa setena na enkofo baanu bi a wonom ekwa wiade ewieye edi sizese apaso ewowo adehye no ye de wonom tansa abowo mode ne frimu ba prosifo ya wonom ekwadi ndubone hudwa court wa sese wo nkodemu mfinhia na makomako edu emiensa ye de mu nchemu bebrewo Ebusia bekwa kopie mu ewo mensini abankrache wono a wowo atwemanwa biaja krosini bedwanem na waye anwanwadie bi yamani boni watonkra na somye sanso ena ukopie mu ewo sekunde kane pani anu ogina mu edema won se brase bedwane Andrew ejapa mesa wodena no watum bandan sem no wose ne omo yere de enkoyie kura Jumedie bi akwaso ana bibre mu mpanifo nyina ekohia ye na enwumasua mu nsɛmti ne wonom kɔye Ghana ma pani na nam sinia wɔkɔye no wakasa kyerem sa desuafo a mukosuku pɛ de ya kyerɛ mu no munsua na yebetwa bosompo ne akopie mu e walata yawo na wɔtwe atwa mu no mu no yede beto wanim sɛ enipa bi akɔfa nkoda ya wɔm wɔ suku mu ya wɔm wache wɔm asi a emu ba ɛsɛ aduonum de wɔm anyom ho atete yede mu nkyire mu foforo a efi akyire aba ɛde ma wo Abusia ensamne bi ka yenim ho enena nwumre anuano banu yesi adwade som se Sompa no sia bremo kase apasemaka de hye ayaje pene ne yesi adwame medin abena badu adepa kofi menembra abrempon nana kwaku ampoma Abusia yada se na enei enkramanta mu wupiemo awo amasama circuit court ya wonom asetena wonom ekoye ena no fiada no wamo ade husunsanso abamonten na Superintendent Juliana Oben wono ene kasa edema Accra Regional Police no na said ye wo chechense mu se ebra amasama circuit court eko asetena no enkofo baanu bi a yede wonom begina adaka mu etoto wona no wohwemu a emrante kwai said ye wonom eten wo mo hyeda nyinisa Baku edi ade Rollins formatu edodo na eba na mrane Rasta wanya finhia no aduonu enwotwe na baako nso ade Daniel Zoka wono nso dodo na efe no Akaline wanya finhia aduonu enkofo mienu na wo mo ye wo mo adwense wo mo de asade amafo eton family no wo mo ntimi ntobi nti wonom wo mo gina akwan so afei amafo mpumani abu ni yakwakwa wia adehye a wonom abre ede wonom sika ato baabie na ebre a wonom echemu no wo se bosumi ya ye wo mo ye na ye de bewe November boso me ne da na etoso edu enso ena kofo baanu ekwagina akwan so ene ye ka se ba na wo mastopi moto ba na one mastopi na ne nyina mu no mu kita ade a ye didi ewu eyeye Caesar se ka ho meche apaso ene se kaman na ne nyina bi eka ho na no mu ana posifo ba mane se wonu mu je adehye ne ne mapi wo mu ji motorbike bi wo mu je Samsung mobile phone Tecno Spark 8 wonu eje Ita keypad phone wo mu weye ene wo mu ji sika ne bo eso 4000 Ghana cedis eka ho na ebra posifo enya ntiye no wonum ayentempa ekoso wo pechi ema wonum de wo kogina mra no de akwakwasi ane se enkofo baanu
wobia ekwa kotwa 17 years se wanum frimu ekoba biemu a na kire se wanum apa adwuma papa bi aye empani se wanum agina amamra constitution no eso wohwemu a article 146 and 149 no Section 13 eno so na wanum gina ya wamudi wam kwadu no eba wam asabram no kasa yi wam mienu nyina 17 years wanum ani aban ekokon ahye yegusu gina mu wokoto nsam na mu na wokoto nsam no ye kwa tema circuit court kwa asetena na tiefo beka ya baya se 2023 no November bremu ho no ene yete se prosifo mienu na sa prosifo mienu no meduom din beto justice ya de ama ba ko ye ASP Nasiru Amadu ena ba ko ye Corporal Emmanuel Minta na Amadu enya mfinhia no aduanan enum ena Minta enya mfinhia no aduanan nwotwe 48 rather fachame ena Minta no mu 43 years na ASP Nasiru no wano ankasa mu no nanka kane no wano na eda Sakomo district police no wada o ma no na so district police commander mpo no ene wamo sese eba ne santi no wamo aho no na 2023 no ena enti bi ba ese prosifo mienu bi ya che won enwa afie nya kwantempo ne so se wamo udi ndubone hudwa ama prosifo nsa kan won nsa kan won a wamo ye nhwemu ni nyina awie ye no wamo kire se abranti aye friend se mintai wono no Sakomo no ho a wono service driver ya wono ye na dwuma ho kakra one ne commander ena wono na oye service driver no ninua a wono wa shaima aye friend se olumai anasa dodo na anim se friend se wo wa shaima friend tulaku ena wono wodi nu boni hu Japan de odu ashama tulaku obi anim no kama so wodi nu boni hu Japan ena wono frɛ ninua minta ya wono eye lance corporal wo frɛ no ka che ne se bra me pese wo fa me niam bi ewo peki ede breme peki chibu ewo voter region ede breme eno se niam be no chenso eye bonsam tai bi eno so sa eno free ono kobo ne commander mane eno wo mdi prosika ya ne number ne ya GP 727 eno wo mdi call peki ewo framanta mu ko fa narcotics niam no eno wo mdi baaye na wo mo ba ne kwan mu ena prosifo nya tip off say car bia Navara prosifo car ne bia Nizan Navara ne registration number ya GP 727 enam kwan so ba nubone nko na gumti prosifo nya ward anche bia ebo be sa anwumre nonso apon si madunu pepepe enam panifo mienu beduru ho enam prosifo so wo mu wo mo chi won no enu wo mu nya eniema hodo che se wo mo keka bo mu ye kotokuo mako enwotwe ena yemiemia so saa ehyehyem no mbiebie mu no na ye ne yemiemia so no 541 ena na egu kotokuo nwatwe num ena wo mo chi wo mo toto ma no afisa abre no a de besia nei ena court a pani a wotena adwamu eye her lordship Elino Kakrabans botwe wo se prosifo amuni mu mra se motimi akora sa nyambra nsem se edi a monkodam emfie enum ene mfie du concurrently yaba no concurrently no dia ya fa kasi ewo mu na yesa no ye mfie du afei wasan so afine wo mo 10,000 penalty unit odi ko sika mu a 120,000 Ghana cedis kan sika no 1.2 billion se wono mu anya ye 3 years de ka ho amana ye 13 wo mutimi nya 120,000 Ghana cedis ne dia won be ko 10 years pe no wo mu anya dia na ye 13 years se wo mu ni mu mra no wo mu de mra no ahye fom atwitwiri fom aye mra ne fi no wono so gina mamra no so baby a etietia say Section 23 cross 1 of the Criminal Offences Act 1960 and Section 37 2B no and also an Aquatic Control Commission one more Act 2020 Act 1019 no e won we gina ya wadema wo mu sanfinhia ise wo mu nim no mu kotwa no mo ba no mu sa haban bi kura atwam ne e frɛ no ntampe no mo fa ho a ene yɛda nto wasene ma Abusia posi adwumako na mu ane yɛda so ayegyina ebi mu edi enubɔne no na ebi nso de wo mo gyire wo ho ayɛ adwuma yie pa opie mu ɛwɔ atwemanwa biagya emesini ni mu ɛwɔ asante ematem a aban akrachipani a wo honom ɛyɛ ononyafo wisdom ɔsɛbo amadodo na abo ne mrane okunkom na sɛdeɛ aban akrachipani asieni wɔse posi adwumako a wonom ɛwɔ atwemanwa biagya empotem no wo mo ɛbɔ adwuma pa wɔse wɔbɛyɛ MCE enchai afekura amai enso sɛdeɛ wɔhwɛ aposifoɔ ɛne wɔn mo bɔ ban ɛgye ban ɛwɔ mpotempo no wɔn adwuma hwɛ ninti kane no ɛyɛ ne atwi obi nsa
eye ni atwi obi baage eye ni no obi epia ni no adisu befie kamia yesese sensa ne ma ni nyina esoate na wo mo posi adwumakuo na wonom ewa mpotempo no wo mo ade eya agudie bi ehhehye so wo mo kura no wo mo ahyada anto nsa mfre MC no wo mo hu ya ne se nanim nie wabo wo mo abaso wo wie ye wone sompa kase etwetwe nkomo first time me witness ade we bi tina na me pese me no mu nyina edi agro no bi ahu se o ba me nchen a enyehu na me fo ma video so asen abo eya posifo ya ba so no maka tron se na award am present ma o mo no next year ye me de be boa adwuma di we be yes ro ko enti obi anyere no nya adwuma na me di mani edi o machi a me monitor obi adwuma a oye se na be ya me ankasa me yi nipa o mo se fata na next year adwuma di obi di no ya bo ma ba so kwan so nkokra so enwachi no mesini abakrachi yi se wonom ensuo na agya wadi agu niam so no aya yew esanse se de posi adwumakuo no wo mo bo mo homadinti de wo beyi a wo betumi bia na de wo mo hia akade atuo akutrumenti ya wo mo ede bebo adehye ne agapade ho ban wo atwema nwa bia agya emesini ni mo no wo beye ni nyina ebio so se ebia obi promotion kura so na wonom wada de niam ya lalaya ni nyina no betumi aboa wo mo a wono so odi sei eto so abra me betena akonya du se man sini creative manyini the police fo a me no mo di dwumadie ebo bambo ho dwumadie bosumi siani yente nsembo ni bia wo me municipal ni nyina ya da ne dan hyiamu ni nkitahudi a me no mo di na msa ya so na ma sei me municipal na very peaceful enti eno na man na me ba dwumadie asbebo ma ba so na me se gina so bi ma se asre o mo se emo mo mutimu nya o mo de ye wura bronyam any new year enti o mo nyire o mo no mo yiri security no mu sane e be ya dia be beto ya me no mo kusu ayeye ho adwuma no bitima tena no enti no adwuma de se ya de emawo na uye eyuyem eye ni ya pe wompanimfo wanom abo wabaso wani na kora ne ade abasobo no ade abeso nsem ebra mesini abankrachi ekasa wie yape onanyafo wisdom osaibu ama dodo na ebo namrane okumkom atwema nwa biaja mesini ne ho ene odi ne nkuise aban anamusini ana chief superintendent Joshua Semenyo wono so edampanimfo asene nsem eni. Please, let's do it. Let's build on what we have met. Together we can achieve. Thank you once again. I want to say that police, we need help. Mr. Chairman, the Christmas are coming, Christmas and New Year. In fact, we're going to intensify our patrol. We are going to make sure you don't give way to any miscreant. That's what I can assure them. They will do their best, but we will do what they cannot imagine. But we need support. We need some 1 or 2 pickups to intensify our patrols. In fact, you hotel bought us 1 pickup. That is what is helping us now. I want to call on everybody, any philanthropist here. Please put your hands together and help the police. And the benefit is to all of us in the municipality. Atwema biaja divisional police commander wono ene kasa ye owura Joshua Semenyo ene oda ne mpanimfo ase sede posifo so ebo adwumati wonom so emwa na bibia enkoye center heretamienu kabomu a ene bo preme amaniboyi yamaniboni Ebenezer Osuwansan ene de bai ni nyina no se wonya Leicester Company Limited wo mo ya toothpaste ni bi na wo de twitwiri wosia bibia koye pa ede emawo Mr. Pa, Bomaden na bawura shop bia mu provision stores ahodo nyina mu table top for market na okono supermarket na okono mini mart no also pe yas toothpaste ene ne brush Leicester Company Limited wom no me de aba sebe ya wenu mbete ya kama pa no eno nti na me kanfo de ama we Bomaden na pa bi na emu apa na eno no sa no ultimate aduane de Mr. Pa se Upedodo na watu atonwa numbers ni 0501 619 588 ena 0501 390 338 na oni yen abo enkomo midimafo eba center wono nko anu at the time ebre edeto yade so sebra ne so a obonse yade no adwane no okọ esanse wono na daworomenti wobetimi ede brato yade so atu ase kama ekwa ensan so kora emma ebiewu midimafo eba center wose wode ne yanwodwe yade stroke anase mubuye wode na akoyete se osisi na ya wo chepe okotoje ujonku diabetes na wo
osuo hypertension kidney failure me pacho yade bi aye kwankro e woni padua no mu no wo ba e betimi atu ase kama e de amawo afi awo na emma wa wade no mu eno anya ba ne nkwa problem e na anya be ma nkwa problem e yemu mienu nyina masemwa eno nti bomra na ye nhwe ne yanka akiri kama na bibia enya kama pa na kira kwan no e wankran ha ya poku ase mayira e na bu akwa agogo asante mantam muso ne aban school no ho no e de di animhwe bibia na bibi kiri wadwe na person ne ye bon komo afren wo 0244 774 282 0244 774 282 and 0500 727215 na oni yen abon komo sa na bibia etumi akonkan pa kane mrase bedwani ya na ogina ho ede ma ade hye ya wo sekunde mecha secondary eye onyanfo Andrew Ejapa Mesa wono na yeka se wo kire se na no kotu kwa asetena na kotu kwa asetena wie ye nyina na yekpandai abato mpesu aso nkomo se mrase bedwani ya mato abade yi ne yeru amato nyindam wo mo se abato no wo mo koye no police stations be se aduanan ba ko bi wo ho a wo mo hwe din hwe se ne niam ekọ ho no a niam mfa kora ma wo eno nti wo me de honsem kọ court na so court no kwa asetena no wo se court no se wo mu ntwa ne aka nyina ntumu na fe ba bi kura nya ho kora no mo de asem ne koye no wo mo nsan kọto ho aba ne nyina afoforo eno na yera Andrew Ejapa Mesa lawyer wo de atoja no che se ami hwe for the how se nya Ghana na sase mu ebesia ne ye kan say I would be surprised if you yourself personally were not scandalized when you heard the decision that has been delivered by the court. It will be fair for us to await the full judgment to enable us render a proper critique of the decision. But for the petitioner to ask for the annulment of 41 polling stations where the issues that he complained of actually took place, and the court to say that he has annulled the entire election and has ordered a rerun of all the 152 polling stations. Amazing. Of course, you remember the elections petition, Nana Akufo-Addo versus the Electoral Commission, John Mahama, the kind of statements that the Supreme Court made, that you cannot invalidate the vote of voters merely on account of some action not having been taken by the electoral officers. So to invalidate the entirety of the votes in Pandai because someone complained of 41 polling stations, which if the court was minded to, and that if it had indeed been established that there were some irregularities in those polling stations, it would be acceptable, if you like, if the court had said that it was invalidating the 41 polling stations for the electoral commissioner to conduct a rerun in those polling stations, rather than invalidating the entirety of the result. So, court no can say, aduanan ba akono eno nko ampo na ye twam a no de enko bia ni asem bia ka na emom se ba ka se 152 ni nyina no ye twa ni nyina mu na ye nkotre foforo de eno de ye asem kase pa Andrew Ejapa Mesa kan emra se bedwani e de ma adehye wo sekunde abato mpesu aso e na ye te ne nka no promise do for say wo ye be ma e ya mentai ne di rough wo ye oba entai fast spices rough bia nya aduane ma akunu why nyasa wo beja wo pese wo ba no yesa no wo pese wo je obe makura free wonsem anu ntini ya say FDA for so ahwe wan wo mo say yen kam fomfa ma wo se ne be ma wo betimi de aduane ama no a eno de problem bia ni akiri no eye onga every promise do ho e na aba onga ye kana say enansa so boafo eno na ebo ma no e wo jade ma aduane ne ye de na me ma nso di a ya bo enum say tontontontonto na bibia atumi aye fine enye na e wo dwom ba bia onga Mama's helping hand. Okwa bontene na wo kwa spices ya. Kasa wo pe onga. Wo de ye wo hyeto ne nyina wie se ekimwa. Na de just hot kinky na de aboso. Just hot kinky e do kono papa. Ya udi a ekoyie. Eno nti ye kanfo de ma wo mo eton do kono ne se. Momra just fo akache. Na mo meto do kono papa no a. Ye de ma 3 Ghana cedis pe. Na won so atu akoton. Na bibia timi akoyie de ama wo no 3 Ghana cedis. Ene ye de ma wo. Wo ba ya kache a. Ubetiwi enya bebre dodo bi a wo pa dwumade bi a wudi apedo kono wase no eye just what kinky ye kira kwane wo do me he ya commercial bank na chiwa na age numbers no 0256 068 832 0256 068 832 na one yen akasa na say ye ka just wasemi na wanu mu ato na wontimi nnedi a eye time herbal mixture Dr. Tafri Jedro no eno no wode aba na wode tunyare wa hodo nyina sititiri pan malaria wo anu mu ato waposo ye oya no time herbal mixture and American for the amawo se obetimi atibia di na wadi just what kenke ni bia time herbal mixture ma wonu mu ntoso na bibia anya fine enya mapemfo ba ma akoda nufo na akoda wonya mfinshi adumi no pharmacy herbal shops nyina mu no ubenya bia to opedodo atu aton 0244 417-669 0244-417-669 na wafre na mpani ajo so ye to akase no eso
Abusia Kingsford University empenifo ade amamra ne amane egu akwemu a wanom graduate emofra bebre na sede wanom kiremu no toso mako edu enum to 15th graduation and Natford University wanom ade hwehwe no amotonsa ade frɛ Ghana mampani afei empanifo ebibremu wanom dada aman no nyina anono wanom so etonsa efrɛ bi ema wanom ebai na Ghana mampani His Excellency Yebra John Dramani Mahama entimi an company se awotwe ankɔpɛ ayana ne ngoma konti woyina na musini onwanyafo kwaku sechidanso upiemo ewo mrahye bedwam parliamentary press corps no wono ene womo secretary na ebra wakoye no ene okasa kire mu se Ghana mampani sei won ka kira disuafo ni nyina se wanu mu kosukusu ahodo ni nyina wi a ayade ye kire wo mo no wo musua enye suku dem nko a ba bia. It is a great honor to stand before you today to deliver this speech on behalf of the His Excellency John Dramani Mahama, President of the Republic of Ghana. His Excellency holds this university in high esteem and has asked me to convey his admiration for this institution's commitment to excellence, innovation, and Africa-centered development. He also expressed gratitude for your kind invitation and wishes today's ceremony great success. The future of Africa. His Excellency extends his warmest congratulations. Your success today is a testament to years of discipline, sacrifice, and determination. You enter a world that demands excellence, adaptability, and Ghana and Africa needs your talent, your courage, and your innovation. You are the generation that will help shape the Africa of 2050, an Africa that is globally competitive, self-sustaining, and technologically advanced. Onanyafo kwaku sechi danso aye parliamentary press corps no wonom secretary no enokosi Ghana mampani ne anemu ewo dwumadie no ase na eno achi no chancellor Orua John Kwame na Esel wono so kasai etu mpanimfo a wo mutimi free amaya hodo so eba yese se yenyina yetimi ka ye hubom se ebibremu amanya na se yesu apon ahodo no yetimi hye niam mu kena eno ene betumi aboayen enti enne emsa yembota ya ye de to ye graduation and then they say, as I say, if you mind, you can't your home bomb there back. Oh, Yenjumedia, every boy and say, on my back one, you bet me no back on any Viasia camo, Eddie, and so was so. Now, a Bassanswa, now the train near this young who hear ye, and until ye can't and say, and who been here say, she upon any school a horror will be memono. You bet me, I can't your home bomb. Ghana be who say, Sabi, near ye here or Ghana, no one among because you are medeba. This will be a call when him send your minimum a beboa won a man. Chancellor Kwame na Esa wono so ena de nsem etusue amani boy yamani boni nana opon checheku ena de somye. Yamfa nsem nko wie ewo amanone. Wamanone nsem mu na hotwetwe mu no ne yedi kan bo ho kase bebre. Se ukopie mu ewo Niger State ewo Nigeria manmu a school bi ewo ho a St Mary's Catholic School. Aya boarding school na nipa bi akwakofa mu nipa bebre adesuafo ni bi wo ho a enya asem kuma akra be se enafuwa be edunie na yamane bofo agbafa wasan koja wo mo kwa akocheche abusuane wure na wo mo ahwese bia wo mo beti bibia ase wo manase wo be kam bibi kakra de achoma abusuafo ne se wo mo nim ba bia nkrofo ne wo pa ba bia wo me bedi se nya mbransem ne wo nanso uko bie wa no kam bibi se kim no wo mo teso akasa anhwe ye kura no mbesa befo abeka ho wo mo kire se ba bia wo no mo no se wo de kai na ekro mpo a eho na akoye se ekura nketo ni ntino wo de kai mpo na ekwa a ba ye se don hwere miensa pe na waduru eno ntinya de ekwan wakora na nso wo mu nyina wo mu suro de ma wo mo nkwa ene wo mo ma no a wo akodi wo mo nsem no yes wo mo anhwe yie no wo mo kwaka bibi sesi akim de to mframa mu na so wo mo te a eno so de asem kase pa na ebeba eno achi no wodi wani kire mu ewo emiamia ahodo bebre ansampo na saade we eba besie no na emiamia ahodo bebre biti se papri ehon so no na enipa be se edumienu na enipa bi akwafa wo mu a enya asem kuma akra ye no ewo Musa district ewo North Eastern Bono State asem ne ye kan eno achi nipa be se na be se na kakra mponie na no so maya be se duonunum eno so wo mu school bi mu ewo Maga ye no so okopie mu ewo Kebbi State North Kebbi State ewo Nigeria hono eno so nkrofo kofa wo saa na omkofa wo saa no a no wo ye se muntu asika sei ne ka no ransom no no de ato omtiri so na eho no emra mma ho kwan se obetua ransom nanso wantua
oba ana ho de hye no ye eku no eno na akwaya wro ho sempa ye anu nti wo mo totore sere se aban mra mu na mpanifo mu awom na omoma akodi nsenseme no wo mo nsa enka wo mo we ewusua we su na ye gina na ye de kase no nyina e de aba na wiye na emum hye ne nso se RSYD Novigi Studios e ho ene ye twa mfoni papa ye twa videos papa no a obenya na wo de akire na obi abeka se we de pixel ne ye kama pa eni da ho no ye RSYD Novigi Studios wono ye ne kama pa e de ma wo nkran he ya mala mabase First Coco Street neso ho no a enwebutu me pa cho for bookings no free number C 0574 715 778 and 0303 974 822 na oni yen abo enkomo Sompa achede no ya na ado ho agimo bi na be bia ye fan sanse ne a wode hu amobrodofo mobo no ya na wode fam awurade nso hu ni mobo pa ye toto de sere se kakra bi a wo no e ya fa beja Sompa na ye mfa ma wonu mu ani bi bronya yi wo mo so nsere bia na peso ye ne sika e ye 0598 559 802 0598 559 802 edi adaso no Tera One Media anase Blessed Foster we so na ye gina na ye de kase ne nyina e de aba na wie ye enuanom a wote ye nka no ye me obrempon na kwaku ampoma meni aba abena badu adepa kofi yes sorry so na Healing Point atwa so amawo